Nipacho yɛfrɛ me Nana Amoaponje na wɔtɔ so mmiɛnsa. Bredi Dikuro. Abakɔsɛm a ɛwɔ mu a ne sɛ yɛ Nana na ɛbɛkyekyere Bredi Dikuro yi. Na ɔbrɛ yɛ ansa na wotumi ɛbɛduru ha. Nti brɛ biara so no wobrɛ a na wɔdi. Ɛno nti na yɛfrɛ ha Bredi. Brɛ a wɔbrɛ yɛ. Na abosomrafoɔ no ɔhyɛ aseɛ kɔfa ntoma a ɛyɛ Kofi Abaafo. Bosom no fa no na yɛwɔ Pinihi. Nti Pinihi no mu a na ɔkɔɔ Petransa ɛna ɔbaa ahyiaeɛ mu. Pinihi hɔ na ɔkɔdii saa abosomrafoɔ no nyinaa ba bɛka ho. Nti ɔbɛtenaa ahyiaeɛ mu no ɛna ɔno ahu sɛ baabi a ɔwɔ no mmoa. Nti ɛsɛ ɔtumi ba na ɔbɛkyekyere ɔno a ne kuro. Ɛna ɔkɔsii Nana Nkoransa Nifahema ɛne Nifahene so. Na Nifahene ka kyerɛ no sɛ asase wɔ ha baabi a ɔpɛ biara wɔnya a wɔntena. Nti ɔne Nana Nifahema ɛna ɛma no baabi tenaeɛ. Nti na wɔfrɛ ha Bredi. Na adeɛ biara so woyɛ na sɛ botae biara nni w'ani so a ɛnwie pɛyɛ. Nti ɛsɛ wotumi hu sɛ abosom no nyinaa ɛsɛ mehyɛ ɔmo fa. Ɛma Nkoransaman ɔbɔ mpaeɛ ma Ghana. Nkoransaman, Bonoman, ansa na bɛto Bredi ankasa. Abɔ bi ama President, Ministers ɛne ne mpanimfoɔ nyinaa. Nti ɛhyɛ Kurufi afahyɛ deɛ a ɛkyɛ sɛ ɛyɛ afahyɛ a ɛsom bo paa. Ɛma yɛwura Otumfoɔ ɛtu no bɔfoɔ ma ne ba. Ɛkae sɛ mfeɛ mmiɛnsa ni yɛ Nana Ahema Asantehema ɔno ankasa tutu ne nan ba ha. Ɛhyɛ aseɛ Yawada ɛpem so. Na bosom no wura dan mu a kɔmfoɔ no a ɔkɔm saa ntoa no ɔmpie. Ɔbɛtena faako saa adaduanan. Ɔntra kuro yi kura nkɔ baabi a tɛm biara wɔwɔ Bredi ha nkɔ a. Te sɛ bosompanin baako wɔ Sɛsema a ɔbɛhyɛ ne fa ansa na wakɔ hɔ. Ɛno akyi ɔwie a kɔmfoɔ a yɛfrɛ no Nana Ankomaako Agye a first no na Borɔfo din de Nana Bright. Ɛno akyi deɛ Bono ahafo ne Bono isi nyinaa kɔmfoɔhene. Yɛdeɛ yɛkyekyɛ mu no yɛnkyɛ mu nyinaa ɔyɛ Bono ne ahafo akɔmfoɔhene. Ɔna kɔm Atia Mframa, Tega no bɔfoɔ, Kankamia, Ihaya, Kofi Abaafo, Dompo, abosom no nyinaa wura ɛne Nana Ankomaako Agye a Bono ne ahafo akɔmfoɔhene. Ɛna ne papa nso na ɛyɛ kɔmfoɔgye a Nara n'ano fieda. Menim sɛ na mo wɔ ha ɔtena apaka mu. Nara yɛ bɔ dwa kɛseɛ wɔ bosom no anim hɔ. Ɛnɛ yɛde abosom no nyinaa kɔ apa so akɔmɔ ɔmo aduane adi. Ama akyerɛ sɛ ampa afei ahyia. Obi a ɔbɛtu bosom biara firi aha biara ɛsɛ wotumi de ne bosom ba. Afe biara ɛsɛ woba na wobɛhyɛ bosom no mu kran. Na ɛtumi atu mpɔn aboa. Na nkurɔfoɔ bebree sɛ abosomsom nyɛ. Abosomsom so ɛyɛ paa. Ɛnɛ sɛbe akristofoɔ sɔre a na yɛgu abosomfoɔ anim ase. Akristofoɔ koro yi a ɔmo sɛ abosomsom nyɛ no bebree so ba ha sɛbe ɛbɛpɛ nimdeɛ firi ha ɛkɔsane kɔboa ɔmo asɔre. Ɔmma ha mma bosomfoɔ nka nkyerɛ sɛ sɛbe kafra mekɔ akɔdware ɔbaa. Ɛnso asɔfoɔ yi nom ɔmo kasa tia sɛ abosomsom nyɛ no ɔmo tumi kɔdware ɔbaa. Ɔmo sɛ mmerɛdu no kyerɛ sɛ sɛbe manfo obɛyere. Mammo korɔ no woba ha so a saa na bosom no so ka. Nti deɛ na kyerɛ sɛ abosomsom nyɛ. Ɛyɛ ma yɛ nyinaa. Ɛyɛ boa Ghana ɛma Ghana tu mpɔn. Menim sɛ ama mpanyimfoɔ a ɛbɛtena so yi sɛ yɛba na yɛsɛ okay yɛsoɛ nti yɛnsoɛ ne in. Ɛmfa abosom ɛma ɔmo nsoɛ a nka ɔmo nni bɔne sɛneɛ sɛbe kafra a ɔmo yɛ. Ɛnɛ wohu obi wobɛkye no sɛbi o kafra na wakɔwie obi adeɛ ɔsɛ o meyɛ nipa asumasi. Wonte sɛ kɔmfoɔ bi akɔwie obi adeɛ da. Woyɛ saa obi a ɔyɛ kɔmfo papa biara obosom bɛku wadene. Nti mo ma wowɔ ngyegye wo so sɛ tena ase na di bɔne nhyɛ no. Bosom no mpɛ bɔne. Ɔmpɛ obi yere ɔkyɛ sɛ bɔne bi ani hɔ a sɛ ɔyɛ. Nti mɛsrɛ sɛdeɛ madagyeɛ no nti no yɛde bɛsia. Na kɔmfoɔ so bɛtena apakan mu sɛsia ama yɛakɔ. A mobɛhu bi a wobɛtwa ne live ɛde aka ho ama yɛakɔ.
the best lesson madam the see idea the best yɛmmerɛ na ɛti adeɛ a mode ɛda mas